Too much GH woyɛ bue wate shut up to your fans and everybody who is watching too much GH. Abusuafoɔ Akua Sika paa ɛne me din na Ghana Wahala dwumadie ɛna ɛbrɛ aso sɛ mede ɛbɛbɛsom ahwɛfoɔ ɛne atiefoɔ na mo ara mo nim sɛ nsɛm a ɛkɔɔ twi ɛkɔɔ brɛman ɛna da ne da yɛde ɛbrɛ ɛyɛ ɛmo na dwumakuo ɛsɔ yasen ɛma yɛde dwumadie yi ɛbɛsom mo da ne da ɛyɛ ɛyɛ Mama Juliet Ventures ɛba no nkyɛnse ɛdan mu asiesie wo kitchen asiesie deɛ wo hall ɛne ɛhwehwɛ Mama Juliet akyiri akwan wopɛ biribi biara nea ɔbɛnoa mu Deɛ wode bɛsiesie wo dɛm ɛno deɛ, sɛ wosan Mama Juliet ho a na kyerɛ sɛ wopɛ sɛ wonkɔtɔ ɛyɛ nnoɔma a kyerɛ sɛ ɛnkyɛ ɛmfa ɛma wo. Wobɛhu Mama Juliet akyiri akwan ɛwɔ ɛyɛ Abeka La Paz. Ebia wofa ne number ɛwɔ screen no so na ɛne no ntwetwe nkɔmmɔ. Delivery koraa mpo no a wɔbɛyɛ de ama wo. Ebiom nso ɛyɛ Neat Roofings. Neat Roofings ɛbɔ yɛn akyi dɔm paa. Wopɛ nkyɛnsee papa de abɔ wo dan so, nkyɛnsee a ɛsi pi na ɛte apɔ, nsuo tɔ awia ɛbɔ na still N'ahosuo ntumi nsesa mfiri ne tebea a ɛwɔ mu deɛ a, ɛnneɛ hwehwɛ Neat Roofings, wɔn atwa kwan na wɔn mmɔ ɛyɛ wo dan no so mfa mma. Fa wɔn nɔmba na wɔn nso ne wɔn ntwetwe nkɔmmɔ. Loan Master nso aba abɛpue mu wɔ ha nom a woyɛ government worker a kyerɛ sɛ wo nso so no wopɛ ɛyɛ sika bi de aka wo deɛ ho de ayɛ adwuma bi, wopɛ sika bi de aka wo deɛ ho de atu ɛyɛ anammɔn bi, ɛnneɛ hwehwɛ Loan Master yi, ɛnneɛ sɛdeɛ wopɛ ɛyɛ wo loan no dodoɔ no ara Wo affordability na ɛbɛkyerɛ ɔyɛ sika a wo nso so no wobɛnya. Na abusuafoɔ nhyehyɛeɛ deɛ woa wonim sɛ ebi da ɛyɛ loan biara ho enti fa number no wɔ screen no so na ne biribiara ne a wo ne no atwetwe ɛyɛ nkɔmmɔ na wo nso so woahunu ɛkwan a wo nso wobɛfa so anya ɛyɛ wo sika a wo pɛ. Ne yɛbɔ awura ɛyɛ nsɛm no nansa yi ntam no deɛ kyerɛ sɛ egya a ɛsɔ yɛ dɛredɛredɛre a yɛtumi boa ano ɛka yɛ yɛ like akoma bɔɔ mu frɛfrɛ adɔfoɔ ne dwum dumgya adwumayɛkuo mu a wɔn bɛbɛ dum gya no deɛ seesei deɛ saa egya no yɛasan aka akɔ akɔ akɔsɔ mu ama kyerɛ sɛ seesei deɛ sɛdeɛ ɛredɛre no abusuafoɔ ɛnyɛ adeɛ sɛ biribiara ɛbɛtumi asi ɛyɛ ano kwan na me nyinaa mekyerɛ mu a ɛyɛ papa no saga ɛɛ mobɛkae a Tracy Boakye bɛgu ne ho fi ɛyɛ some months ago ɛkeka nsɛm bi ma afei dodoɔ no aka sɛ ei abaayewa yi wokasa dodo Enni kwan sɛ wɔba basia wokasa saa ɛma no duru ɛyɛ akyiri sei ɛma kyɛsɛ dodoɔ no ara na ebinom tu no fo na ebinom ayɛ disappointed ne nyinaa mu no wɔba abɔnten ɛbɛbɛpa ɛyɛ atɔ na nansa yi ntɛm yɛ former president John Dramani Mahama ɛkɔkɔ yɛɛ ɛyɛ ɛkɔkaa ɛyɛ ne nsɛm bi maa kyɛsɛ wɔde too edwa sɛ ɛyɛ MP for Assin Central Honourable Kennedy Agyapong ne mpɛsoa so baabi wɔ hɔnom a kyɛsɛ wɔn akwan ɛnyɛ, na wɔnhwɛ na wɔnyɛ ɛyɛ n'akwan ne deɛ ɛkeka ɛho, na ɛno na ɛmaa ɛyɛ Honourable Kennedy Agyapong nso so nyaa ɛyɛ pinsie ɛberɛ a ɔno nso so ɛkɔɔ ne rally ɛwɔ Kumase, ɔno nso so de nsɛm bi ɛkɔkɔ too edwa a na kyerɛ sɛ wɔrekyerɛ mu a ɛyɛ former President John Dramani Mahama ɔreyi sika pupuduro ɛde ɛtɔ dan de ma nkorɔfoɔ ɛreyɛ nnoɔma a kyerɛ sɛ anka ɛbɛtumi aboa ɛyɛ ɔman no mputuo ne ɛho nkɔneba, na ɛno Ɛna abusua, ɛyɛ honourable ɛrekɔ akɔ kasa anaasɛ ɔde ne nsɛm reto dwa no, Tracy Boakye edin ɛbɛbɛpue mu ebie ɛsiane sɛ ɔno ɛne ɛyɛ abaayewa a ɔtaa ba social media so, ae na papa no ayɛ sei ama me, papa no ayɛ sei, papa no ayɛ sei, papa no ayɛ sei, ɛno nti ɔgyina so ɛde ɛkaeɛ a kyerɛ sɛ ɛyɛ honourable no ɔ ɔfocus wɔn sɛ papa no no ɔno ara ɛne ɛyɛ yɛ former president John Dramani Mahama. Na ɛno na kyerɛ sɛ yɛn nua bɛɛ yɛ kɔyɛɛ sɛdeɛ akɔm te asi ɛyɛ ne soɔ ne mprenu soɔ na ne agyae wɔkaa ne ho wɔ ne live video mu sɛ wonim sɛ Tracy deɛ ɛba ne life deɛ a wɔfa no kwa wɔpɛ ntoma bi bɔ ne mu na ɔsi hɔ nom na ɔbɛ no nso bɛkeka n'adwen de kyerɛ wɔn abo Kennedy Agyapong sɛ wɔn ɔwɔ mfinhyia ɛyɛ aduonu ɛyɛ nkron 29 years na sɛ watumi achieve saa nneɛma wei nyinaa na sɛ papa yi mbu ne ho na sɛ wayɛ n'adwen sɛ Wɔ no ɔde n'anim bɛtwitwiri fam deɛ na ɔne ne nyinaa bɛkɔ ɛyɛ saa ɛfam no mu a ɛno nti kyerɛ sɛ wɔdii papa yi atɛm kekaa deɛ ɛnsɛ ɛmfata de faa papa yi ho a wɔwieɛ a wɔka hyɛɛ ɛyɛ Honourable Kennedy Agyapong sɛ wɔretwɛn no sɛ wɔbɛba aba abɛyi ɛho ano. Na abusuafoɔ ɛɛ nsɛm no sɛdeɛ na ɛrebobɔ kɔ no na kyerɛ sɛ ani rekɔ akɔ akɔyɛ nyan. Wei deɛ ɛnyɛ honourable na aba abɔnten abɛ reply ɛyɛ Tracy Boakye na mmom ɛyɛ abaayewa bi a wɔno deɛ wɔsusu sɛ anaa wɔde de ne ho too dwa no wɔkyerɛɛ mu sɛ wɔyɛ Honourable Kennedy Agyapong ɛyɛ ne ba enti sɛ ɛyɛ wɔntwɛn ma ne papa nyɛ dɛn ɛmma mɛmɛyi nsɛm no ano because ne papa sɛ ɔne obi bɛhenham ɔne obi bɛtentam wɔ ɛyɛ abɔnten so a na ebinom yɛ te sɛ ɛyɛ former president John Dramani Mahama ɛyɛ Ibrahim Mahama ɛna kyerɛ sɛ wɔn a wɔn keka ɛyɛ ɛho wɔn na ɛyɛ Honourable Kennedy Agyapong wɔne wɔn de bɛyam na ɛnyɛ ɛyɛ ɔbaa bi te sɛ ɛyɛ Tracy Boakye na Honourable bɛ looki so low sɛ wɔne no reba abɛko nti ɔno ara bɛtam ɔko no de asi ɛyɛ ne bo aba abɔnten abɛtwa de abɔ abaayɛ yi. Na abusuafoɔ nsɛm a yɛn nua baa yi boro so a na kyerɛ sɛ ɔde Tracy Boakye ne sɛbio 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 ne mpokua a ɛgu n'anim a kyerɛ sɛ wɔse ɛweigh 500 ɛyɛ kilogram wɔ sɛ Eyi ne nyinaa wɔde ɛyeyaa no kyerɛ sɛ abayɛ no yɛ kuraseni, n'ani mpieɛ ne nsɛm a kyerɛ sɛ ɛkeka ɛyɛ ho. Na abusuafoɔ, enti seesei wɔ ɔman yi mu mpɛnpɛnsoɔ a aduru nie, sɛ seesei deɛ ayampea no yɛde aduru social media soɔ, na mpaninfoɔ retwa, na nkwadaa nso retwa, na kyerɛ sɛ obiara, obiara, kwan a obiara bɛnya biara a ɔno nso so bɛnya de atwa abɔ ne yɔnko biara, wɔreyɛ. Sɛ ɛyɛ wɔ, ɛyɛ former President John Dramani Mahama ɛna ɛkɔkaeɛ na wanka no yie ɛna ɔde ɛyɛ Honourable Kennedy Agyapong edin ɛbaa mu. Na sɛ ɛyɛ Honourable, wo nso worekɔ akɔkasa na wo nso so use ɛyɛ former President ne din ɛwɔ wo nsɛm mu a, Na ɛba ne sɛn na kyerɛ sɛ Tracy nso so ɛbɛbɛbataa ho a seesei ama ɛyɛ egya ne abufuo a yɛnim dodoɔ no ara nim fa ɛyɛ Tracy ho sɛ ɔno deɛ woka no a sɛ wamma amma ammɛyɛ ne ho fi a ne ho ntumi ntɔ noɔ no wokokɔ bɔɔ ne din saa ɛyɛɛ dɛn na ho na ɔbaa anaasɛ ɔbabunu wote wiase na sɛ mpaninfoɔ ɛreka wo ho asɛm na yɛ yɛka ɛyɛ na sɛ obi aka biribi na sɛ wo din aba abɛpue mu koraa mpo no a doesn't mean sɛ bra abɔnten bɛdi nipa no atɛm Ma nnipa no nhunu sɛ wombu wo ho. Ma nnipa no nhunu sɛ wo deɛ kyerɛ sɛ yɛn o yɛnka w'asɛm. Dabi o, saa na yɛde ɛbɔ ɛyɛ ɛba. Na ɛ ɛ ne ne nneyɛɛ ne nsu wei, yɛnim sɛ anka yɛaka, yɛnim sɛ anka ɛno mu no afutuo aba ama kyerɛ sɛ anka ɛyɛ at ɛ at least ɛyɛ nnipa dasani wote hɔnom a wobɛhunu sɛ mm nneɛma bi wɔ hɔnom koraa me me yɛka m'asɛm koraa mpo a memfi. Nanso sɛ Tracy asan aba abɔnten, asan abɛsɔ ɛyɛ nsɛm no mu, asan retwe no terededede ama seesei ɛyɛ Honourable Kennedy Agyapong a ɛyɛ ɔno nso so abaayewa bi a waba abɔnten ɔsusu sɛ ɛyɛ ne ba, ɔno nso so ɔreba abɔnten a wɔreba abɛyɛ yɛn no, na da ne da yɛreyɛ yɛn ho a, na dɛn na yɛredwen fa yɛn ho? Da ne da mopɛ sɛ yɛmbu yɛn sɛ mmaa, yɛyɛ yɛn ho atamfo anaasɛ dɛn? Na sɛ mpanimfoɔ na ambu wɔn a, nkwadaa nso so, yɛn nso yɛntumi mbu yɛn ho bi anaa? Abusuafoɔ, sɛdeɛ nnoɔma rekɔ ne sɛdeɛ nsɛm rekɔ yi, social media, ɛbɛboa yɛ anaasɛ ɛbɛsɛe yɛ? Ɛde mfasodeɛ ba yɛ anaasɛ kyerɛ sɛ ɛbɛdi ɛyɛ ɔman yi awu? Nnoɔma wei deɛ, abusuafoɔ, wei deɛ meto de rema mo, sɛdeɛ nneyɛɛ a ɛreba abɔnten firi mpanimfoɔ hɔ ne mmabunu hɔ yi, dɛn na wo nso so wobɛtumi aka de afa ho? Fa w'adwenkyerɛ bra wɔ Too Much GH comment section, na biom like videos na share wɔ all the social media platform so. Follow yɛn wɔ yɛn IG page, @toomuchgh underscore. Me din de Akua Sikapa. Makra mo. Yo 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 Too much GH nie Ghanafoɔ, ahwɛfoɔ, atiefoɔ, onipa biara a wo subscribe wɔ Too much GH no, subscribe wɔ hɔ na ahintasɛm, nsɛm a abu afa ɔman Ghana so na yɛde brɛ mo. One God nie, the only one God in GH, ɛhɔ na da biara mehwɛ. Abrokyerefoɔ ne Ghanafoɔ, mo a mowɔ wiase afanan nyinaa, me recommende ma mo. Too much GH. Kra! Too much GH Me din de Akosua Japan Ɛberɛ biara a mepɛ sɛ mehwɛ TV no mehwɛ Too much GH a Ɔmo da mu fua Ei ɔmo ɔmo sports anaasɛ entertainment Ei ɔmo da mu fua o Monkɔ so nhwɛ ɔmo na w'ani bɛgye da biara Meda mo ase love you. Ehia de the major prophet kum chacha ɔn sɛ meka kyerɛ wo sɛ bɔ mmɔden na hwɛ too much GH ɔn sɛ meka yɛ nyɛ nɛ bɔne paa no kɛseɛ pɛ wɔ wiase yɛ asoɔden o asoɔden nti na Adam wanhu Nyame yɛ numonyam no wahu nneɛma bi a wohwehwɛ hwehwɛ ɛwɔ other place ne adeɛ kaate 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 wɔn na bɔ mmɔden na bɛhwɛ too much GH bɛhwɛ na sɔ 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 subscribe bɔ mmɔden wobɛhwɛ pɛ na wayɛ subscribe wo subscribe eh, sus subscribe na subscribe na wo subscribe a na wobɛnya nneɛma papa a wopɛ ahwɛ. Nyame hyira wo na Awurade. Me din de Isaiah Kwadwo Ampong, wobɛtumi afrɛ me The Great Ampong. Mprempren, wo ne me nka mo ne yɛnhwɛ Too Much G8. Too Much G8, mo yɛ too much, na me nso meyɛ I'm more fire.